frɛ afei na wadu ha tietia ne mpaboa mu ba Shami ene detail ana ba obia sorry mi afa adimi ma na di sanu asibra du ha obia aja ne mu ana na ba no Ti twaso ifa sana omina oponti de numbi na na champion edo ho afi jase ona be na na oja pade so ana so twaso na asibe na echi ame deko omi ofa ni de mani ni de sano etedi na chi amamre kwan so we santi no mo na na etapa eso di achire Mr. S.O. Mensa. On him papa from Pong. I just to assume it is first the Chiboko. I'm Pajanimu. They need your money and it is Sano. Sanet here. Feel a day for a neighbor. Boko, a neighbor. A next year, and our country. The Dukai. Network sana na champion jase to aso na da sebre enso diso yana nan kwan na ma oni ho ka fo ma mi Gloria ono so edi akire na go siana to aso fe kama saneti amamre pa na yi na di ha no na ya sewa nsaba hima enso eto aso saneti Amasanti na yefeye na echa edi echi na nenu aba ohia na na papa Mr. S.O. Mensa odi echi ketu foso boni chidom boko sadete amamre no ya bi ehia na wan fa nhye wa efito na asebe na echi ana asebe echi Antikwa ese dia mamle ti na chire ene kete no aye bono ete from mam homre so wako asibe na tibebro o tu tata Ono di achire no da sibra kwa aba boko na na achia na na do faje no no wa oni mama mreche no no ye nyanwo na na no da sibra mu kwa aba o chiachia na na do fahini na du ha no da sibra so ni mpani fo achia kakra no mo sina na do fadi achire Eme ebi no nana akwa be wa adi bebre sa nana don faje na echi ano obi da asibe echi sa nana se wa so edi echi etensa ba hima mo kede so ma ya de sa muhim no e de ani de mano izani de seno e fata no mo wa fosu kwabi wa ya di so jire na tata sa na chewi bia na kwanya ho se e de tumi aji woja I don't want to know I better you may not see. None of your mamma, father, my I tashi my crew from I am from the big. I'm an outfit and
Nana ayi dwuma kɛfori kuroma ahemfo nana namfo nom dwumadie nti na ɔmfiri Tekyima tɔɔ abɛduru ha ɔwɔ dɔ ɛbɛbɛ ɔdom na yɛ de dwuma no ama awie emudie nananom na akyia no Tekyima ɔfori kurom ahemfo ɔmo ate sɛ ɔmo adamfo nana ɔsɛ da kɔ atɔ so mmiɛnsa di dwuma bi sɛ ya ɔmo so ntumi ntina Tekyima de otwere ampo Nyankopɔn asesɛ ɔde mo nso ɛbɛduru ha na mo ne mo adamfo ɛbɛka bom mo adi dwuma ɛte sɛ yie ɔmo kyiakyia nana ɛne ne mpanimfoɔ Tekyima ɔfori kurom ahemfo ɛna ɔmo asrɛ kwan no nananom deɛ ne di ama deɛ ne di sɛ no sɛ mpanin kan no baabi ɛsɛ no wamfa nhyɛ hɔ efiri tɔ nananom mo ayɛ ade papaapa yɛmɛrɛgye ho sɛ kwan tenten ɔmo atwa adamfo nti na yɛ ana yɔnko bi nso sin onua mo ayɛ ade sɛ mo ani aduru ha ɔmo firi Tekyima ɔfori kurom tɔn ɛna ɔmo kyia nana ɛne ne mpanimfoɔ saa ne teɛ saa nso na titire bebree nso wɔ ha nɛɛsefoɔ bambɔfoɔ a ɛbɛbɔ ho ban ɛwɔ ha bi nananom namfo a ɛfiri Tekyima ɔfori kurom aduru ha saa na ampi Honorable Kwame Adwumadu Antwi ɔne ne nkurɔfoɔ wɔ ha bi deɛ kyɛn so koraa sɛ nana adɔmfa gyei da ase bere wɔtete ne mpɛ mu aba nyɛ hwee odwumadie yi ntira nana pɛtɛ nsaman ɛma wakɔ aba MC ɛso ne nkurɔfoɔ ɔmo so abɛduru ha wɔn nso so ɛde ɔmo ano onyam efiri assembly hɔ ɛbɛtɛ adwumadie n'akyi wɔn nso pɛtɛ nsaman ne mpanimfoɔ ɛma mo akɔ aba ɛne ade titiriw a yɛbɛyɛ a na ehia sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya ɔkandini otitirani na ɔtena edwam ɛma yɛ na yɛhwɛ benkum hwɛ nifa no yɛhu sɛ saa ahenkyɛ yi ɛmfata obiara sɛ yɛn nana baako a wasante akyem ha asante akyem yɛwɔ adeoye paa ɛyɛ yɛn nana ɔkoforo boɔ adɔmfɛ agyei a ɔtɔ so mmienu yɛmfa nsɛmbo nhyia nana ɔne nana dɛn ɔtena apuiti ama yɛn ɔmanfoɔ yɛn nana titirani otitirani ɔmanfoɔ a na wɔne wɔn yɛ adwuma ni edase ɛmɛni sɔpaa mesrɛ sɛ ayɔnkofa a da kure pɛtrɛ nsa ɛne adɔmfɛ ntɛm no ɛntena hɔ saa daa ɔmanfoɔ bo aba so bɔ mo pɛtrɛ nsa man nyinaa aba so mama wakɔ aba mama nyinaa afiri nhyiapa na na se mentena pɔnkirima no a ɛnyɛ nnɛ ne deɛ di kan masom meda mo ase mɛhwɛ ama biribiara kɔ so pɛpɛɛpɛ ansa no makɔ meda mo ase bɔnsɛma nana ohwam yie nana kasa sɛ ɔbɛhwɛ ama dwumadie no akɔ so na ohia yɛ mmoa nanim sɛ akokɔ ntakra ɛnɛma no yɛ kɛseɛ na ntakra ho deɛ fa nyinam kwatere kwa mɔma yɛ nyinaa ɛmfa yɛ mmoa ɛnta no n'akyi na dwumadie no nkɔ so na meka ne sɛ obi a ɔte akonnwa so ha biara woyɛ chairperson fi sɛ akonnwa no ate so no yɛfrɛ ne chair gitum mame sɛ woyɛ chairperson yɛ nyinaa na ɛbɛdi dwuma no abɔ mu nyame nhyira mu nyinaa wote aseɛ saa bɔnsɛm ma ho yɛnkyɛre ho no na yɛbɛfrɛ nana ɔwusu ɛkyɛw agyekom hene a ɔtɔ so mmienu kɔnti hene a wɔpɛtrɛ nsa na sɛnti a yɛahyia mu ha no nana ame ate aseɛ yo nananom akyea me sɛ mɔde die kasa kakra nananom me maame ahemafoɔ petensa atrankunya e papa no asɔfoɔ nana chairman facha me odi ekwa de se kam didi kai nana chairman adɔfo ahyia mu ha nsɔre ene ye nua no mo afiri akyikyi benkyɛ ba sɛ ɔbɛboa ene dwumadie yi ligina nana petensa hene ademu eba mo nyina akwa aba
ene yenhia mu a yehia yi nana osai da kwa otoso miensa ebaaye no ehunu se nana otukwan kwachiri onam nkofo akuru so nkofo to nsa frɛ no onim ne ekɔ ne ne eba nyinaa enti ohun se ne manfo a ɛwɔ kwantuo mu no obi wɔ kora mfie bie no kora ni onsi kuro dua yi mu da enti nana yɛn sɛ ɔbɛyɛ bibi